Me be twa kwase minim so mo yankwase afo sa. Amuna yakwase. Abosomo no. Seka bibi ansia. Ka me de o musika ni nyina mo ye be makora na no ba be da ha me se tia wo ka. Ka de me ya abosomo kwa yo mo tantantan. Na me de bia me ka o me se o man we won nipo mbewu no. Woni me se makobo dua obo we so mani panifo atitiri wa yale no. Atitiri wa yale. Eboboba ye tegana ha na regional minister. Ebe ka kire Asante regional minister. Se dan ye wo krom ha ye 40 pe ti nipa mu dan no mu nwabo. Ye tia na bosom ne ba no ka kire se me konkope na ntwe mu a. Krom afo se me da o ma se papa. Ni ko ja bo abo de ti ehye me se mpanyimfo bi dida fom me na meka kire wo mpanyimfo ni bi dida fom o mo de se ndisi fo ndisi fo ayden regional minister panyu papa panyini a o beba hwa Asante region ti o se dan wo krom ha ye 40 die mu na yesi dan na jo me se o mo no mo se shek Obour Nkaben Taa se o mu nyina be wu me to nyame ka me kom biem. The whole Ghana TV station baako obi agye atum a mo promote traditional culture aye na nanom som na SuroWiase TV. Ayefo ema munyina akwa aba hu neti kokoye wo ha na chese Taa Denkyira mu e na China fo no ababe ye ni saa no na ye ba ye ne yenti neme bi ase Taa Denkyira na mo ho kwan ana se o ma na de o mo pe e de aye saa de ewe ye bebu sansunsanso bi e beba so ana because ye ba ye ne yenti ase ahia na be ya mamle de ma Taa Denkyira ye ba de aye ni ye ni na ba be de ho nkomo nana Ninya ba. We de me kura ho ahanso ye galamse wa hana. Na we de me da ase ne de wo ka. Nye galamse. On se China fo ne ye adwuma wo ha se. Last month wo se bomb bi ato. Na me tu kwan kakra. Me ba ya o ma fede ha. Nti me bu se o mo se e de ade na o mo ya. O mo se o mo bo no a o mo dwan nete. To mo pe se o mo yi nete no. To mo hu se amana wa ha no mo de abegum. Se masa. Ebi amudi agro kono hotro be kan amfi na no Sunday ya on se wo hwa ye yi netie no aso mu se pia omu yi omu flele ha nyina ye na flat ti Sunday no na ka kunkurukuru betom kunkurum ti aferi omani abere omu yi aferi omu se nsuo na mefa kwanya we so adi ahemafo bi omu wa Asante region ben empatam ha me di omu ho ya o papa ahemafo bi akwa gisika se o mo na enye ka ni munu ye de ye ba ne ye ka ho asem a o mo so mo be hu aponche wa ha aponche wa he e wo soro ha am hwe o mo din na se kwa bana ni firi ni kuro ma ba fili nsuo aponche abo aponche be hu no na wo se bosom ni kira aponche na bosom wo kira aponche bosom ni nkiri nsuo ya fele enipa be wu ha no wo de mo date ese efiri dana ka ni muni na wo machine nya adwuma busum o mbeto nkwala yi wa ha afedi o mo se de bia problem na machine say na wo ba feeling so wabodam enti anu chese na nanom na yi ka na na bia ka ni muni to bia nchese be ka betima buna to na sasraku se o mo feeling so ahemfo mo feeling so no region ba region wo ku o mo na sa haya yi wo matima be feeling na to ya da saka busum no ye kwase a o kan bibi kire na na me na bako bosom to kwa ma no ni be ka kwase minim so mo yankwase afo sa ha mo na yankwase afo abosom no da be ni etwa akoko no Sunday no ye Sunday na ka ni muni e me ka chon se minim so mo yankwase afo sa ana sa abosom kwase afo se ye di mochi se bibia nsi wa ha me nkom biem wo sasraku betena social media se ahemfo a o mo tena o ma nsuo se region by region 30 wo beku o mo na mo hwe ma nsuo obi ase nsuo ha mo yankwase afo awana kunkrum ese omu menim bebe ombetwe akọ awia na da ha nyina ma fele na me wo mu awia bedua nua abe ne nyina agi nsuo ne nyina omu adwuma ese omu se yim ohima ne be ya amamre wie na oba ya amamre ede amamre oba ye oba bisa na oba ye hwan ya oro ma frɛ nkwala ne se omu kwa apro na de ndie batoto papa so me de me hu hima bia mpo hima anya sei hima ne de ohu na de na nya otu hu na mo akwa gi sika so bi mefele ho ba asem de aso kwa apro me nya menim me musa hima afo sa o na hu mi sa no me ye oboni ya me nkasa njere okra o ho beti yenka hayi be ba rof ebe ko bi ezi okatache nana yese wo betwa abosom mpo a
se wo mo se de wi a wo si bi kan asamo wunya sunsunsaso de sunsunsaso ne menya na wo boso mo to amakwasiafo abese ade na social media na ba no wadwo no de ka bibia nsi ka boso na se ka wo mu fi ha sei aka bre ha nyina ba da no guest house o se ka bibia nsi a ka me de o musika ni nyina mo ye be makora na no ba be da wo ha ma se tia wo ka de me ya boso ko yo mo tantantan we di oma amre kura oma nkasa amre nemu yi ka akọ ba ko pe bitwa wie ya na kunkurum so mo tiana nwe ese mu yi mo so mo pa nsuo kwan da be na be nsuo we nyina be wi anwa we nyina ese obuza de ka ba obi perfect na mo sa akọ che ne free sa so mo ye so mo gimi ne mo mo ese bi mfele ma we me o kwan no menti asa akọ ateche we akonfo menti ase ade ntina akonfo bi akwan nye akonfo bi akwan nye wo anipa na emwa ye yenyi kura ka denke tutofom wo kwan be so ye wo kwan na me kwan che free ya de kwase o magu wo de wo go na wo de mani aba no ho nya akonfo kwan ase ni nyina wo fa so bi ye te ha na mu dwa bo ton kwase asem hwe na me de bia me ka o me se o man we won nipa o mbewu no wonim se makobo dua o bo we so man panyifo atitiri o yale no atitiri o yale eboboba ye te Ghana ha na regional minister ebe ka kire Asante regional minister se dan ye wo krom ha ye 40 pe nti nipa mu bungu mu dan nu no mu nwabo ye te ha na bosom ne bae no ka kire se me nkonkope na ntwe mu a na krom afo se me da o ma se papa o ma to na ntwe na mame ye kwashi na ntwe last year munyina mo focus ye focus ro ho ye kwashi kromafo ni nyina ni ko ja bo abo ne ti ahye ye me se mpanyimfo bi dida fom me na me ka kire wo mpanyimfo ni bi dida fom o mo de sha ndisi fo ayden region minister panyu papa panyini obeba hwa Asante region je say dey wo krom ha ye 40 die mu na yesi dan najo musi dan na najo yesi dan na najo woni me say wo kan fa no adi dan 40 musi dan najo baby me say baby edi pani bi dida no o mo koye research baby edi pani bi dida no na me say afi bebre ma mo nsa so say o mo ntimi nya aniam PP party na chibiem bebre ma mo nsa so sa me say o mo no mo say shek Obour Nkaben Taa say o mo nyina be wu me to nya me kam nkom biem me say bi yare gu ha ebi gudam wudam bate anche ento ba anwie kura ya anwie wura bate bi mbanifo bi wuo obi an nsa wo buo we mu bia me so obe wu a me na meka me na adentina abosom na atwe omo aso no munja omo no mo mmra meka say bia o sisi ade ha no ye ne say na abosom ye unim say according to me hwehwe mu a me ye ne say a me hu en say awo hima na won na ese say obehu aponche no enko mo ye kwan na fa akira de akobo Obour Nkaben bibi o mututu no bedwabo nipa mintimi hu de ha nipa ade de kura oman no ekura kuro no sikanti na mesi nipa be wu rot ya be hu ubetime sa me ho ntisi ade ahemfo na ahemafo be ka ho ahemafo ka ho banyi na se me ha bebre wo ha ne aba ye ma osika mintu firi am se me boso ni tina mete ya o nka me nyimi se me se be boka wa ha bo we na mesi dan wo so na mesi dan wo so boso ni na adwuma disi yi ne nkrofo wo de nyina te ya ha wo de mumma de tinento nti se we nyina na bia asama wakan na omompenfo no ko hu wo YouTube na so ko hu no wo social media no so no mo de chew pa ba beji panyi bi betu de chew pa si ya wo ma penfo wu krom ha because of we ninja ebo no me se obi soja fo firi sunwan e ba twere dan wo krom ha nyina ho ne sa na panyi kasa se dan 40 pe na ye si dan na dwo ei na mbo so na se me no kasa region minister ensu apane dan so e wo jaache ni fie kwan so aka ni fie fa ya bu na busu fie fa nyina to agu se dia wo si ye mu obi dan tungu no wo so busu fie e be bu atu agu e dan sa busu sa enframa paso na nanu msa wo na region minister dem no problem o me se apemfo owu krom ha no aye kro ni nyina o ye demonstration nyina o krom ha ade bone be na nipa ye apemfo obi timi ba ne ya last year Engineer FM nyina betwa wo mu firi am ko Engineer FM ko busa Engineer FM fo betwa ti mo sie we ni nyina ya Engineer FM fo me se Engineer FM fo betwa ya hwe na me mpanyimfo bi na ne makasa o na kan pipi am pipi ha anko wa show mase na kan pipi ko mbe chia mama yam na regional minister de ni nwie kura ye ni nwie kura me se kroman nyina me se apemfo wu kura na burudu ade na me se mo yepa bone bom se contract yo mo de ma China fo enso ebibifo na ya form no mo ye adwuma wo mu no ena nana no mo tue o mo so ka ade
China for no mo ho to mo omo nto omo na nim say China for mu go nyom prisoners omo life in prison for China for mu go omo galam say nyom life in prison for ya jeli omo kuro na aban na wi a omo every prison no do ma to machine mo no de yes ankwasi adwuma we wo da babon se be kan wan sama kire mo life in prison kwa nto bo se ne afa attitude for me en sape to nko ne kuro mbi mo te na odi nkwa asem na bi for omo to omo me de na me ntokora me kono Ghana ha no enye social media nko a o me ni attitude so kura ko region minister kura me ne ko na mo akonfo nkwase afo we na me misuro mo region minister me ne region minister de abom hwe kuro kakra kawe papa panyiru timi tena radio so say edan 40 pe ene wo kuro ma na ye yaso wode yesi dan na nadwo nto mu dan ngu na ofi adan kura say kan ye adan na papa panyiru so kasa sa wonu so free ha na o sa asoma ankrofo mo nkoto tutu osunyan a ayi adwira ma nipa wuye na ka so be fa ho tototo wonu so fie dan so apa na so obeboso na se wuo so ho se de nipa wuye no sa na mo so mo beko penfo etimi twahwe no wawu obi atete ne mo wire mu de asi dan won ba twere ho soja fo gu kuroma yenya hoto adan ne tia Palestine na mentiase adan ntina se bosom obi fum na se bosom no ekuna anase wo twe na so a obeba obefra bosom na omba no ba pede santo kwa we da ho no omo no masefo o omo no masefo o wanya ntokwa keto ho de bia meka se woni o ka bosom a asa se ku be ka asem bi wo so ho obi a wodo afu a ofitie na obudu ato fom da oba asie owi arse obu nua na gu so me se Obour Nkaben panyi bia ne nsa hya asie bia ye besie no wo de wo ha be hu ye besie no nipa bone fo ne ntena wiase ya tenana na se ke firi wagadu gu kura ne betena ha antikamba ye sei nti den na wo be kan fa ho sisi ese na so mo twen ayi no so mo twi na tie ni wi a mo wa ma be mba be ya na na ba se bosom ni se na ko ye kura de nka jiro be so be hwe ompa mo kwa busa no me ompa mo nyai ompa mo kwa busa ompa mo nyai enfo mo ho ye bosom no kwa ya wo yesi kada de hie on hwe firi mo na chese nti o lodi mi don be sa ko no na chese ahwefo ye ba Taa Denkyira mu ye ne na be din komo hada obeya mamre wa hada ye ba ye be hu na tie a ma so ade be gu nsuo ni mu no na ye nte ese mo matete metukwan be din kwa asem o machi na mo anya nkyerem na se me de me kase me nkobo so mo tokwa ma no me be na be ka kyerem so mo ye nkwase afo de a me de nyema sem wa wo ye konfon kwa na ebi obetimi atwa bo so mo mpoasa na se obi ebi ono so na ni gina nanom so mo na ebi omo nya na adwuma ma no obetimi atwa mo mpoa ade ba akro wo mu se woni bosom ne wa apam de a obetimi atwa ne mpoa ba woni ni apam a wonti ntwa ne mpoa fan se me ne omo wa apam enti fan se obi aba ha be ye adwuma ebi a wo de sisiriku na ye nipa na adwuma ma no na adwuma ne ye obetimi atwa sisiriku mpoa obetwa sisiriku mpoa because na wo se wo babu ame na me de aba na me hu no hwe ha eno no de me meka no wontimi nka ne sa enti bia betuma kan se eja na wa mama anyi wa ni kura enti wonu nje beblebe se ya na ate so ti ase uwi a wa wi na ono ani ni tidi na wonu mi se me ye man bi adwuma wo South Africa na so ye teacher ni na ne fie no o je bosia na o he o de to fie no na adwuma se wontimi ntua e na o frɛ se ye mwa no tisuma ne no so onye bambo ne fiefo ka ho ene namfo bi o de ne ho abobɔ wo mo ka ho nti onye bambo no mo plate ne fie ne de nya de se be firi ni nsada no se yo no ye ne bambo e ma ne soap ti o ma ba bo so mienu no frɛ me se nana e kan mi ntimi ntua yo ne apam ma firi fie ho na me se kame ko bo so na ka se ala mo hu ehuhu za kenken kwa anum dwo bebrebe nyina nipa na mo se fie ne nyim firi se apam no o mo sere me twetwetwe man ka hwe omba be sere o mo sere me twetwetwe sere me ama mbukura fu obi ani abere no me yesu amu de mo sere twetwetwe ti plan na wa be 1 month achi se ono ankasa na danfo o pa besia de kotua ne loan no na danfo no moma fa akire akwa kotua 10% e wo court ho se o moma ne days na on for balance ne nka ne meso so nanko wono akwaji ti sika na o se kodi tua ka no wan fa ntua ka o ana o deposit ye ana o de sika na ka be siesie fie ho nyina se be ye obenya obi aton obenya abo papa o siesie wie no ne wura fi se ontua bank wo sika no ena bank fo no frɛ ne se date na de mai na so wonti wonti min siesie fie ne dia fa fie ne mai omo gi fie ne firi gane nsɛm a
no mo kohwe nkrata mu na so mo frɛ bra na mo pam no se fie ni da so woni dim obi antimi anto nti o mra na o metua ne ka na ode no eso ate efie no so yesa siesie ama no o bo so madwuma na se yesen krofo adwuma ye na se bedi hu adanse a me ade amempe kamla tia na konfo no me se me hwe me akwa na obewi die wo nkate boga no busa Charles ne konfo mu obeda ba sori bia na nsa na yafa suma tas ba kwanse de yabusa nyina tuna bufu yi nipa fam bufu yi na me se ne the whole day me na me keka ni me tiwo ahomache be fo obi ama afi ni nipa agram fo otiam na me de me koda bo so ne sere me sere me sa ade chi ye wa ama ne 3 days na Charles say sa na tede o mu nyina ba be dakam no mate kronfo no afi o mu wo hwa mada o mte o mani a akwa bi na ne segu na ji so obefa de ewo nkate boga na okosi smart na say ya ade chi no gina ho ado omu si no so ana obi ansi no so no nenam ho nye busa nso otin na ode ko ne maame ho ene mi jaro ya ma obi anya mama kamla kura ma ama video na mte onko because mi hu ne se na dwene no enko ye enya normal te se ye de no because car ho ne ma wo ho ene ma car battery si so doors te se ne ma titiri kura no range over mu a kura matutugu ho a ta police kata so on fa bibia penkate boga nensa so range over na kronfo ko twa wo ya madam fu bidie na ton ma na tutu ye dia na me de pass ne hyehyɛ me de ehun ne ma nyina gu ho azir gu ho no ma bebre gu ho me lo no kura wo fa million ba ko kura ko ton a obetuma nya be 100 million driving million on pehwe openkate boga omochi no ayo for na je say Taa Denkyira mu na ya say ne sai ne na ede ho komo ne nti se wutwa mpoa na yese woni bosom ne nitwa kan ana mo ni anyankofa bia enkotwa bosom mpoa ba sa wodi wadwuma ama no na wonim se ye bosom so mesi na ye na se onye ede a ene kura na se hu kwan abefa so abeka no se ne be ya bosom be ba koye wadwuma no me nti ase se abosom nti se wutwa mo mpoa ansa na mo ye wadwuma ama on se ade ba ko na wo mu ne se ye wadwuma be wo ha ba ko pe na de mabosom ne se onye na dodi man no ebi kura na wadwuma bi be hawo a unhu ye obetima ye no kura awie ansa ene ye wo bi wo ho ne adwuma hyehye na mefa kwanya we so ene ye be da atwa ho program ye nuanu mo kwa konfo kwa ye adwuma se me wo ba me ho abusa na me kire wade se ye na se 50 years kura wo me ye ya me ni hu kwa se me fa fon frɛ azafo no do mo de abani e wo ho kura dada ba me na me yi hu abekire nkrofo no afrɛ wo me ye bosom ne se e wa abewu o no de hu ato so oboa wo de ahwɛfo nhwɛ se wo mo a de hu to wo so me ye adwuma nyina hwɛ ta ye ya oboa ajis keredi enti men ko ba bi nko ye busa e ye wa na akọ kwa nyo na frɛ wo se bla be ye busa wo na opɛ na akọ ye busa wa kire wade na ho nso ya anya by force ko tena be be jiro e mo be ma pressure konfo na wo se wo ameya obewu no ne fiefo obi kura wu sa konfo be kom kana na yere wu obi kura ni kunu enso so ma kunu obi ni yire enso so ma yire obi ye kompo enso so be sa kompo ama wo wani mu hu otan so betama obi hu ayefe e be de na si ayefo omunya careful na boso mo mfa obi ane ho otan boso mo mpa de fo ni masibu me ka boso mo mfa obi odi dem boso mo mfa yale ni me se asem we pedakos man kwa hin kokobusa empanyin se mi wo ha ma me nkwa me meka na akonfo ni se suman kwa hin ono bosom na nya ne dia na ho konfo be na so onim abakwasem se suman kwa hin bosom bia na suman kwa hin nim na abakwasem bosom bia bosom bia yesi otumfo suman kwa hin ente ne se otumfo de na onim na Ghana ha bosom ni nyina yesi otumfo ase ayefo wo de kyerem bosom kwa so no wanka ho benifo bosom kwa ase otumfo ase na hefa biem hefa na sante ankoko na mfa yo yati ase ya se man kamede me ponti ya rutiri mpacho sese ku senye enye na beka ayefo ha na edu si akramu